ɛbɔ e e e e mo aba so ɛwɔ adwuma sono adwuma kunu no a mo yɛ adi boa afidie baatan yi yɛka ne nsɛ mo nkɔ so na awurade ebehyiramo woni wɔn nyinaa akyampɔ n david dodoe n nane na ebi sɛ pastor david ɛna nnɛ ɛdi ɛhyia na ɛhyia mu a ɛyɛ dini no naa ɛsɛm baako mienu bi ɛna ɛsesa yɛn bɛtɔ mo anim efi sɛ mo dwuma di a mo di ɛdi boa yɛn no.

Nnakakra e yi e a yɛ kɔ num bi ho sɛ yɛayɛ nsasaanya kakra nsasaanya a yɛayɛ no enyɛ yɛ programmes programmes a yɛ de ye a still remain motivation ɛɛ eh, Bible teachings as well as the news in Libya na ɛhɔ kakra no na ɛde nsasaanya ba eno nti Nnakakra e yi a yɛ wɔ yɛn anim yi no wɔn a wɔasubscribe to David TV bia no obi ho sɛ dini no. asesa ɛfiri sɛ ɛnɛ eh, eh, koobi so yɛmfrɛ no tlapia ɛna wɔ kyemane so ɔnyɛ wɔ kymane bimu ɔyɛ security ɛnti mpanimfoɔ akɔ asetena na ɔmo ahwei yɛdwuma din no sɛdeɛ ɛkɔ so ne sɛdeɛ yɛmmɔde mmɔ sitie nti no akɔba sɛ eh, din no na yɛbɛyɛ nsakyerɛ kakraa bi wɔ mu na mmom yɛ programm sɛne deɛ sɛdeɛ yɛde bari mu tɛm bea nnkura nhyɛn sɛm no ɛbɛba nsɛm a ɛkɔ so wɔ libia no nso ɛbɛba na afei nyahan koropon asɛm no nso yɛde aba ɛde yɛn nimu na edi dwumadie no sɛdeɛ m'adi kaa ɛka no mu dwumadie no so yɛ ani dodo ɛne nti na yɛn edi ka no ayi mu wɔ sotire sɛ efi n'anko bea no wohu sɛ david tv no air bia eni wofon no so a ɛyɛ david tv koro naa na, na nsesaayi a abam ne sɛ sisi david tv no agraduate nti wadunu mpanimfoɔ mu nti mpanimfoɔ atena sɛ ɛyɛ nhyehyɛ sɛ ɛfiri na kɔɔ yi no david tv no din a yɛde bɛfrɛ no ɛna din a sisi ɔde nam a ɔde ebedi dwuma deɛ nenyinano ɛyɛ gh libia tv mmenu sɛ wɔn ani bɛgye hɔ paapaa. nyanya bọọdị naa nọ afị na na ekyirɛ nsɛm ne nneɛma a ɛkɔsụ ɛwɔ ha efiri sɛ mpanyinfoɔ agye efidie ya atụm ɛwɔ liibian maaimu ha a ɔkasa sisi yaa nɔ ɛɛ efiri na nsɛnkɔ na ɔmụ bụ hụ sɛ yɛn programs nọ na ɛbɛyɛ hot and hotex efiri sɛ dwumadị nnọọ asọ eni ama mpanyinfoɔ akɔsụ sɛ wɔne david tv. ebidi dwuma ɛnu e nti ɛna amayɛ yɛdiin no ho ɛnsatyerɛ kakra na mu sɛde mmerahia yɛaka no yɛ dwumadie de no deɛ it's remain the same motivation message beba, no e bɛ ba nkonkwana sam no ɛbɛ ba at the same time no nso no libya news no e bɛ ba na mu libya news no ɛbɛ e yɛ authentic and ɛnuakyi e no e foforɔ nso abɛka ho a ɛno e ɛyɛ e gh libya daily. Ànono e kye se biribi a ɛkɔso wɔ libie ha everyday everytime a yɛdika na ehuhiã na ɛyɛ e, authentic a from the authentic sources ɛnna e sisi sanfo mehyɛ nyi nyinaa efiri ɛɛba no. Ɛnti e, sɛ wunya nsɔsorabe yia, kakyire onua bɔɔ onua bati sɛ sisi divi tiivi no wɛnyini. Ɛnti e, sɛ sɛ ɔne mpanimfoɔ ɛto nsa ɛdidi. Ɛnti e, nsɛm a ɛɛbɛkɔso e, ne nsɛm a yɛahyehyɛ a yɛdebrɛ wɔ no wo bɛ hu sɛ. son papapa etdemeka churu onyenya naese bụunu ya mane na odeta mgbe ya sheelink na famom na akpana manese ọ kwesiro ohuru biri biya from libya ha okweti gh libie tv a di ebebeenyi na anọ enye otentic efise

gh libya darino no eno nso ewuhu a ah, enoso every secret bi biya eko no di amidi ka nke no onu no na jinius wube su ahu na aha, kasa na gana kasa Ewo libya so across the globe across the world no be awo na opese uhunu gana fo titi na yana sitere mu ebi asen ka ho aya hihya egukwan so na ifi se david tv ye ya to ye mbo ye ye mbiri bia according to ye ni nyina ya bebere mo na kwan mu se de ate ebe dudu ba bia nche kura ye be mam life aya baabi a ban panimfo oji na mo kasa no you see gh libya tv ewo ho entu de ne se me nyi ho me nka se david tv ko david tv no a graduate na wahunin sakwukwuru ntise say eni mpanifo na add enti baby biya about embassy about ganyens everything kona baby biya no sise david tv iji ho a a gretuiti akwunye nimi enti adafo ya ase, wasu si mu ya dh abira ya sha asie nkakra, nkakara nkakara abiduru baby ya duru no minimise mpanifo si se, soa yesu hene.

gyina e na waboa amabiripapa nso akɔ so yɛ e dɛm nyinaa se awuradi nhyiramu nti e efininne kɔɛ ya no on your screens na wɔhu sɛ gh libie tv asesa e wɔ o channel no so a na saa nsakyerɛ kakra na aba nti efininne kɔ no wo bi hu sɛ news no especially news no ba yɛ soronono kɔkɔrɔ aya bohu sɛ ɛɛ you see different different faces ne big big people a. E wɔwɔ libiaha a ah, ɛyɛ e ganafoɔ ne dwumadie ahodoɔ ni mbɛdzi dwumadie ne nneɛma yɛ kɔ so nyinaa no sometimes we go there and bring it to you live ɛnu nti mɛ nkasa ee davie tv efir wɔ efir de yi so wɔ anyini sisi konkonti baa wɔ abɛya pɔnkyerɛne etiwodiyaa no sɛ wobɛ kɔso naa na woabɔ eyi tiri dɔm na biribiara no mo comment no sɛdeɛ mo kɔso na ma ɔhwɛ no mo nhyɛ. na, buy buy, you know. ni ni na no se urade be hye ne ho bb nosɛdebɛhyɛ na nmyam nanmnyam no se be be ya ka ho binti subscribe subscribe sɛbɛyɛ wɔdin bɛka hnti sbscbesubscbenlike page no yame nhyira mɔ for in fact you our doin marvelous work for fo dvtvnɛ bgh liba tv uh, every secret a wɔ bia no ye nyina e eh, be yɛde ye nyinaa bɛbrɛwɔ nyina nyinas awuradenhyira e mnaawurade na e nkyerɛ m mo dwumadi ahodoɔ a mudi nyinaa no yɛsrɛ ɔsoro nyankopɔn de ma mo sɛ mo kɔ na mode dwuma de boa dvtv a ɛnɛ abɛyɛ gh libia tv afei sɛde 'adi kaka kyerɛɔ no gh libia daily ɛno deɛ wobɛkan no ɛte sɛ daily no books no e, e, ya no bebree ayɛ yɛ sanem na yɛde ba o bi ho sɛ musira taadeɛ ɛɛba o bi ho sɛ hokkɔɔ ɛbɛyɛ wɔn ho wa ne nyinaa de sɛ ɛɛ e, konkonti baa no si sɛ wabɛyɛ apɔnkyerɛne a efir ɔtɛntik infact i'm assuring you sɛ sometimes o bi hu arabic ankasa so wɔ mu a ne nyinaa no eguso ahyɛhyɛ biribiara kaman ne nyinaa mpanimfoɔ bɛ translator deɛ ɛsɛsɛ yɛ de kɔ arabic no ɛbɛ ba on your screen deɛ ɛsɛsɛ ɛkɔ english no ɛbɛ ba deɛ ɛsɛsɛ yɛ da no de maotwi ɛne nkɔmodi ahodoɔ dwumadi ahodoɔ bi a ɛkɔ so no we will keep on updating you on gh libya tv and then gh libya daily wobɛ kan ne nyinaa wo ho ne nyinaa ɛwɔ hɔ ne dwumadi yɛ ne nsesan yɛ mɛ ɛkɔ so aka yɔ ɛnti mɛ mɛ unsuscribe just leave on unsuscribe na kɔ so awurade ebi hyira ho awurade ehyiramu mu nua akyɛnpɔn david dodoyinibsa paster david awurade nkama ho babaayi.